Praise God, hallelujah. Odofo nyakopon sha bebre no ntra wa hyiemo. Onyame ya okese bra na nim se obetia asɛm na wonso wache. Ma yenyina yembom ne nya osempaka ne adwuma na onyakopon so ebekoso ehura yen. Hallelujah. Odofo mema Akwaaba na nso de ba otia sesen dwumadi so. Na yafia kenkan nsɛm afi Mmebusɛm eti aduasa. Mmebusɛm eti aduasa nchichemu enum kosi enkron no. Odofo nti Awurade asɛm. Eno na oka se asɛm bi refi Awurade enum ba no. Asɛm a ɛyɛ korɔgyen. Na nechem ena odema obi biara ode ne re ehye ne mu. Ono eye chem ede manipa no. Afi ose emfa bibia nsɛm bia enka dia Awurade aka ho. Na jese Nyame asɛm wo hoyi. Ensese ye ka ye bi ka ho. Na di kyerɛ sɛ obi ntimi nkasa ma Nyankopɔn. Nya waka no eno adi mu. Ti so na asɛm no eye korɔgyen. Afi nso so ose enema mienu ene Awurade mehwehwɛ. Enema mienu ne Awurade mehwehwɛ. Ema me nyo hia ni tu ma afi mebisa me ho na nipa nso bisa me se na Onyankopɔn no ewe. Afi so ma me nya me ho so amro so bebre bia se. Afi meka se na Nyame kura owo hemfa. Awurade kura one hwan. Osuafo. Nemo no Onyankopɔn oso Onyankopɔn ma ne dia wa hya to ho se. Opeso de mano. Na kyese ye nyina abrabo mu no. Se de Bible kyerɛ so Nyame nim adwene kro odwene fa ye nyina ye ho. Maako. Obatan pa neni echi wiase nyina. Ono a oka ebemu no hye nso ejina. Ono ena ye bonidin. Nti Awurade ye mpa eboni. Ema ye nye hia fotu ma enkoba ne se ye sesa de da bi. Nemo no yenye enkrofo a Nyame ne wa hya to amaye no yensa ebeka. Afi ma ye mmro so bebre sa afi yen hwehwe wo Awurade wachiri kwan mpo. Odofo ne yeke nyina ne se Onyankopɔn wa fra ye no ye nokwafo. Na asɛm eye korɔgyen. Ono ene ye chem. Enema ye boboso wo adisuemu adisuemu na meboboso. Nti o se Nyame asɛm no eye korɔgyen. Nyame asɛm no ene ye shield. Nti ono na obo ye ho ban. Afi ose omomde omre hye ne mu no. Ono Nyame opita omumu. Afi ose mayemfa asɛm biara enka ne ono aka ho. Na kyese twerɛ no so bi fufuro pie fi baby no ka se book fufuro bi o baby nye nnie yenim se Yesu kra kan se books no ebi o kra edos niam Yesu ye na edos so ma nye nyina na ebetimi atwerɛ e Bible ni mu. Odofo nti eye gidi asɛm. Yesu momdo omre hye ne mu ne de. Ono Nyame omomanim enwu aside biara da. Omomde omre ehye ne mu no otutu omanam nsiye. Omomde omre ehye ne mu no ne bambo ayesonko ewo moso. Nti odofo me ne wo me gidi se yensoso Onyame asɛm ene ye de ye ho to so. Amonyankopɔn abaye ye bambofo no Nyame akasa so abaye ye kyerɛkyerɛfo. Odofo asɛm ena asɛm a Awurade de ama ye nanie. Yensoso de ne ye afa ho. Odofo mama ye ncha asɛm no. Asɛm no a emutumi empada no mama ye nche. Na afoforo nso enye bi. Nia ne ra ho nya rechichire. Nia ne de aso nyina asa no. Awurade nam na asɛm so ma ne ni da so. Na ne wie ye ni enkase nipa bi na aye. Ne mum eye wasafo Awurade ena waye. Odofo beka me ho ne enye
asɛmpakafo adwuma. Onyame nhyɛ no nyɛ kɛseɛ no nte wahyɛ mu. Ɛwɔ Jesus Christ dim na sɛ Yesu ankyɛ no sane n'ani onyam mu a mene wɔ bibiara anyɛ ɔyeraba. So no na ɔba bɛto yɛn sɛ yɛn na yɛbɛfiri asase so kanea ne nyinaa mu yɛbɛkɔ no na ɛyɛ adeɛ a yɛanante Kristo ma afa no sɛ Awurade ne yɛkra agye nkwa ama no kwan sɛ ɔndanedane yɛ abrabɔ ɛmfa mma yɛn. Yɛdɔfo Nyame na yɛsom no ne yɛ nokwafo nti na asɛm bɛka bia no wɔma yɛmfa no ɛnyɛ adwuma na ɛbɛsi yɛn yie sɛdeɛ ɛsi yɛkra ɛnso yie na yɛde anuonyam hyɛ ama asafo Awurade gye nkronkron no ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen and amen.